nti ho na akora ne be ma mehu se we di kan afle ne papa o menye ofre no se da Andra me feel catch us say me yare me miskanko hospital wo didi matem poto na ka tell me me fa me kwasa me flu la ne so nti me so me miskanko hospital na ma ni ho no mo ana o se na adoma wo ma me ni ho a wo ko di uja hwan na o se me o di mi ja me nana na o se na wo di uja wo nana ma wo nana fa wo nko hospital na ade wo na wo fe ma wo nana fle me na o da say me yare sika na me penti say anya me yare na me nana ntimi afo na me ame fle wa say nye hwe na o se nye hwe wo nyini no office wo betimi ahwe ho anya hwe ho na o da sika kwa na me pe na adoma wo bu me wo se sa oni ma akọ wo bu me wo ka no o da sa se me die ma pa wo chow da na da me yare a wo fi me no se na adoma me nye ready say me no be yi wo nsema no and was into that wo mama de fear ha na say bibi boni bi sia da wo be front ma be time on no yes na me ni nurse ni ba akote wo computer no na akora na kasa na akora say o kasa na o mi recording nti wo hene ba me nim say nipa wo be wu a wo hu dia me ba to ko question say na akora ni bi sa ne papa no na me kora me to na ye me nwanwa akora ni bi sa sa no o se ai bibi boni bi sia me fla ko bene na me de aba ne Ghana de koso oba ne be ma ne jai wade pe anase be ma ne oba ne jai ware a na assign kwala no school kula nkobi school fees one ekotua meme di for bebre nti Father's Day ana enwonwona nyina sase mu yekwhye mark ho oba nya jabe ma se krawa meme bebre over 80% omo hwe omo ma akola no aye dio bone be no de aye wo wei kokko ye nyina no akola ne kra na edi adencheche na se odo mapa ewo ho ene ntiase wo ho a ebesi do medwane akola no dwane ye kura ba ne maame ho no ne maame no friend papa ne se beme obai waba na nya bia wo kra wa na wo so ankra me watia akola no at once oba ne akola no be sikam no de na ye dey akoma ne papa no because one fa no so fault ne ho so because one fa right channel and I dey e buy those odre ko odo no the next time na akola no wa adwene bi ya se me ya de we ya me ma me nsom so me ya papa nsom so ne me fa kwa no so me mo me hu se be ma no odwa oba no e na oba no so o mla se po na nka kwa akola no fa so ba ye odwane ye no ka papa mu ampa ka o so oba no wo de akola no e ko back to ni papa ho ansana wa fa ne kwan so e di aba ahefo ema mu nyina kwa ba na Kesse TV so na wo hwe na Kesse so pese wo ba na kache no ye bibi de ma ode a bomodina so baba kumase pankro no bonsuom junction na uduru ha taxi rank bi ewo ho ubusa aja driver fo no bia se wo call na no ya ade ya kache a kwan bia so no obekire no aba na abeduru ho de a areho hawo ne amane bia wo de bai no kwan bia so nkunimdie na ne sele na ade be free ha de akọ ni titru ye nuanu ma mo wa ama no ne mo hwe ne number no mo frɛ no mo ha adadwene ne amane bia na enye ne yie emfa ma mo nyesa uko di nipa foforo bi akira na wie no odo nsa enso ebeguti anope ya trase na ye ba abetwetwe nkomo na setiefo be kai na ye nkai mo ye a na nsan ya na no memede ye twemu na kumawood star Nana Yaa Appiah ne ba etoa nananom ewo nsiedo na ne be na ye frɛ no nana doma finhia dunson na wowu ya na no memeda na stars nyina kumawood stars ne stars ahodo nyina ekoboa no ma okra ne ba de chinkosia da mbo fufuo mu ne ade na wo mu wie ayi no krakrakra na nsɛm a efrɛkyire eba ano edene ne mu nsɛm enso ehu na ansa na bia be kwakotie maame no ankasa enu mu asɛm no nsɛm bi kyerɛ sɛ akɔle eyale ya ofrɛ ne maame na ne maame atukwan ene ka wone ne na ofie nti ofrɛ ne papa ena ne papa se on de on man sika bia esan se one na netie no okɔ no wankra no na akola no busa no papa se papa na miwu abeba mayase no se betutu kɔbene na maba wa yase pani ampa ni nuane ampa sa amne da akola so ato na nanom ewo nse do na ɛho nsɛm ene ne totoa so ba no da ɛho aba ye ba akotie sa nsɛm ni na ne maame anu disɛm ɛka ho ena afoforo bi so a wo mu nim sam no wo mo eso eka ho midin di breto ba kwasi twesi mandala senenko na wo hwe ya bo modern se be subscribe wo share na afi wo do comment enso aba tweme meba sisia inkomwa kama sua no gusu a wo sua na raja ansam ne bani nyina no emsam ne gani ye free nti no ode nyema bi asende me okay na de kofa ba ye no eni Actress Nana Yaa Appiah one akra ya wo free mu papa ejai. Oh, okay. Nana akra no te papa ne nchen e wukumase ya. Nana Yaa Appiah so tenkan. Okay. Tim say ye hu de ye ya akra no free papa ne nchen. Sisa ne niema e ko Nana Yaa Appiah ho. E wakra. E wakra. Okay. Enti no papa ne ba na akra ni fie.
ana ofre Nana Yaa Appiah busa ne se akra na ban ho ana no se ai waba mo no se di nti na wo kono wankra ehu de ye na eja papa no se na se akra no wo sa ne ma wankra nti papa ndi shi ni mu se nya de obehwa akra ne biem kise on na otene nchen wonye ne hwe untin wonka no to se sa ne ma okoye no na papa no edwa na fo ne Nana Yaa Appiah ntem ne akra ne ntem no gaba bedem kakra ti nse akra no yale ye no Nana Yaa Appiah so ni krom ya to mu frɛ Nana Yaa Appiah umunya no no ni Ghana okay ti na bem se no ese no Ghana kra na ba bia won service ne adwuma e na akra no twe telephone e frɛ ne papa se papa me yale inti me sere wada memsi kamfa nko hospital ana papa ne se na dai ba bia wote nye oni nipa de te wana ana so papa me ni nipa de te wo no mu ni sika no se no afro maame no se maame me frɛ na minya no ana so okay so frɛ na wunya ne dia wonana jiska wonana ho if you say me no wote ma anya obone ana so sa won yema akọ ya wankra me e wona akwan so ka che papa ne se enti se papa se wa mam sika nko hospital na BBC a obeye den na papa se betutu kobre na me dia ba ho ni nyina voice message no e wo ho esan bebo asemi so fa sabe oba no ewuo ne ho kire se wo sendi no audio ni nsem be brada woroma me pese me twene tan ti pese nchiremu a wo kakra fa ojam nsam a okan ne ho no na ka nso a kire mu Acho, mida masini edikai. Awu munya mo support amude. Ebeta mechi eja fully ne so dem nyina sini fo ne miracle bi da obi ase Ghana for abroche. Bi do bi ase so bi ana ne chi amame. Na me se Elizato so eye madam for ne ojam no nyina sini no adwuma de meka sim no bi aye fine. Na akwala no enye so yare ye na metu kwan yo mintu kwan me wa hanomo ana me ba no Monday me ko ne honomo me ma me mpo na ka chem se na do ma ko school enti kwani dem wo ko wi ade kro me bi sa ne so yare wo si da bi ti Monday me ko dem wona se ma me ade ne wa ko me ba no pe school pa enti akra ne to school ma ibine so to kra obe fam akọ enti wan ko na se na do ma hade ne wan ko wo yare o so ma da bi me nyare ame ya adomo a ochina me ko school na msu yo mate enti atichi Tuesday me ba ne sanda dem ana me sa ko ho na na adoma ono so na ye breakfast anopa che ma ye nyina enti no mari wo ye no obekwa na ode me dia aba esro ha dia besi wo enti Tuesday no me hu hwe ana me say na me say na adoma e dey na yo o so ma me nyare me say achina me ko school na me say ma me wo yare kan ko si ma me se me nyare enti na lady baako ewo menche me sister baby a me ne tina se Millicent sanya adwuma me sle kwa o madam nti sanya fa akora no ko school ko hospital man na me ba no ene no ko hospital ewo Gayek ye wa Accra hanom ha na yeti nti wade no ko Gayek no na oba na mti den na ye no ene o se yes wanya malaria plus na infection na ni moja swati kakra na ade na akola moja swati a esi den na moma ni befi e wo se nyanka mo admit no na me de me ka se na me hwe ndru no mo de ma no enti akola ne papa nkomodie ni de se Monday na me wan ko school na me ko bisa no e ho no ne papa di kan di nkomo first e ka che ne papa se omre ni ska enti eno kwa na me nya awe enti Adichi Tuesday na dey no call hospital ba ye na asa dey asa be chi Wednesday no na me be isa wo dem o na me sa kwa na me na adoma ade na say you just malaria dey anka no ye ma wo dra wo nu o senka at least wo ya ode na wotimi ko school so when timi an ko school dia enem do be ko hospital ma me se me nyare e china me ko school me ko na me na adoma etimi bufu na me ro me mpabo asenka me dey ko bono na ma me say mfa mpabo amu nipa na me dey to na me say me koso ho aba me ko fa belt na say me the belt ni si ha wo your ba ma me ko mra meto so da so da empa no so etimi pie ye na me ma me ka chen say wo dey na ho na ma me meto enti kwansi na me hu say wa sorry a na tade na me dey netina kem say me dey na ko hospital enti time one ne papa eye ko na papa ne ka say obetutu kobri ni nyina na ye wo hospital
Eti me dia akra ne tena ka mo ekwa na me ba ni si fi from zama me ba me de me ne ekotutu ye aba na me de ma wo bodam woni ama na go ne hia che woni padua e ho ameka se na me ba na si abewura ne dem ho wa pake ne niema osi me books no kura ma anye ni ya me mra na nkula na titi books ana akra ne betina ka no na me de no ko e me de ohene ba akra na na nti be flow ka no ye du hospital no na nti ko ho enti doctor no hwe na doctor bedis anana one power what the kekekura what the neighbor na yes slow said the hotel our keke na obema no we ama ne ho adwunu no I don't know what me arrest me akra na doctor bed me ba ne so onyare from Monday no and na me the force me tree belt and sana me be bet na me came and run so me the card ne call guy and this Wednesday they me the call community hospital and the doctor ne me kan ho na me ba ne be na no aka say doctor bed my ade onye ahwio na makofa forms e wo school ma me pay of our protocol and I guess prefect so ye guess enti nyame bua ye be kwa akoto aba no enti mbese me ye a position na ram me kasa me ma me fa ma ya ade me ba me de me ba ko hospital kro hin ba enti me bo me ni chere doctor say pacho me ba na ho hye no wo so gene to ho ma me okay enti me ba ni nimu se kene me de ne kono one go school 3 days be amema ya gina to even Monday ni nti ne butaya se wodi sie me nyare nti ho na akwa ni de me kenya hospital wan ka minimum maka se doctor be de nya ma ya o na ma ka se me mane fa me mra na me se me nyare na me ni se bia me mane de me ba na se mo check me na ya malaria de mo be gima to so my pick forms na doctor say Stephanie you are a big fool we are papa na me ya Enti afi true no maami ohene ba me kodina ho a me kwaji no sister ana me ka se ba de pa na hwe me wie me mo sikendi fanyere ye yi nro no ne ba edin no na se ya ma twa ye si me hwe na se sike kika me nyina enso kura ma me sa pe bi wo for ampa cho me yi me ba ne de Stephanie Appiah o se Stephanie nro sister e ho na me rest at ho ye na ye yi nro ni be gu ho no na ma re ho na ye mo enti me kotia me ba nche na me didi na tem na me se mame ade na wo ya ade ma na ye me ya sa enti wo yare se na wo de ahye wo ho hwe wo nko awuro enti ho na me ka se da fra wo papa ka che ni sa wo yare na me ni ho no mo okay enti me ba no ne papa nkomodie ni nyina ezi wo hospital bed me ba to yen hwe papa no ade ne kakra bi na me nyae wa no pay ohun se according to ojam no o kire se na adomate ne papa nchen na wehu kwan e fa so na akra no ebedi wo ho me yenhwe ho kakra nse be ye nkrofo ebetimi ayekle e wo ho ai mi pacho e ho no mo no me ni be ma ni jaware na me ba no me man me ni be ma ni wo mienu enti me ba no e no se me yesa me de nkwala ne kono se nkwala de untimi fo mu mienu nkwana adoma de me de ne to me nana enti woda makoma so na me se be ma de o de te be ma no ba te te wo ba enti ansa na me jaware na me ba no 11 years wo be ko 12 years enti na adoma me jaware na me ba no na me wa ha wo na makwa na me de ne makom papa ne pese me ne akwara ne be kasa enti me fla no na kasa o ma me ne akwara kasa so ni ho okosku me nim sa akwara ipo otare me timi fla 5 pence akwara ne kosu wo be fla o se masoma no chese wo ye bia so ma me ne ban kasa na me to phone se ni me de command se be ya me nyam me de phone no suma ma ye de command na ben ya je phone le fla akwara ne se mo se akwala no uso wulu ta mo Yusuf na sa ta nkra no abenya 12 years kra ko 30 na do mesua obi o SS2 DHS2 also Yusuf na me se mate se no ye bia se akwala ne mbem but akwala ne mi fi ho no nim se ne ma me ne ma ya onu an kasa kula ti pia wonten eju obi phone de flame ne me kasa ti na mi nim se nti abone esa o ma kwan na wo se wo ba o se me ma ben ko ukoye den uma me ope wanka okonko de ukoye nipa na me ba na ono ne so ma me fa ne ma no o ka ma me ba no enya me ho tan o se ope wanka de ukoye akura ne hu de si ho no enti ya de obedi wo akura ne ka chem so wie school ana o se ma ya de o so ma me nka no se ma me tena ho sa wo ti we ya me ba kuma si bia me be fie be no so ma ta e no se me wie DSS me am pese me best secondary school
ewa Accra ti akra ni wi school no oba me ha say to oba ya ka Accra na 2 years na oka so be ko school na me flow na me se ben akra ni person okwa SS no wa ha me ba cho nana wada roma o nana sis me ba cho we de yenhwe time na adoma e ba wo ho no yen nyina yenhwe woni be ma ni di ka kasai ana wo ba no ankasa na ba e akola de ba me ha no no ya me anim no kreni me ankasa me ba ni wi school no ono ka tem so wi school person ba secondary school ha into wi school no na e so na ne papa ni pesa akola ni beba enti akola na ba ni de me yes no ne papa nyawe because they be no ho no mo a em se na me wo me kwa Accra akoya de tim ho na ben e ko bae ben ko ba akola so ni sister Millicent e kasta de bia and I plan call Ben call by no say ya I'm say ade no say na adoma we na adoma so oba hono I'm say na adoma so oba da be e tina na and no say wa frem say o ti care mu ba na me say me kra me wan kra me de wa kra mama ya wen say o wi school ba me nim say ne e no oba and no say akra no person so oba be di Christmas wa ha na me say oh nti ho na me frem me ba ne fo na me say ma me we no say ma me ti care mu ba na me say na adoma now, by the time was it really bad, secondary school, and I was in the same day Christmas. When you may pack it to another my own, okay, not me worry, I mean, you now no any me yaketwan, but only or no nimian. Okay. It's me carry out the mammy to care on you to obey you and me and Cassa as a bad time. Now me far from the quabla, a crana babidu. It's near your boy, and I'm the bay. Me part of a channel, Miss Low. Oh, sir, why, ye. Adrene nyini ti se me ana wo fa che no oba tan oba ne gu se so a wo be pepa wo twa na me ame pa abo ani chew na se na adoma fa fo na flo papa ne chew di nkan a wo twa ne ba ye no wa anya de wo papa so ma ka film penifo me di kan ta ma no okosu na me so ma kwan a wo mla me de to ben ma me nua panyin anim atentam enti me yi ma adwene se me ba no o ma me nchen but me da so do no and I clan so that's so dumb. Nana Yansha Samo, Yadi Besi Hospital, on say Oba on channel, a bronya muno by Bronya Netchino or Samba back to the papa and a horn or the cow. Bronya Netchino and a resource in the buy. Okay. A woman really buy na I was say or cool school. And the Christmas Netchina buy na me flen, Namsi Ben. A woman really na ba or no, I went in a frame. And I say about na akwanes akanam say awko cafe or kwa kopintiamba enti eba ye okọ kaso pesu na mse kwabra na adoma so pesu okọ school no e wa ha no mu enam ni boyi nya di nkomo na mse enya say obe support kakra ho no waka say na adoma pese beginning no kra wa anka ma me hu say ha no no chinchon pese akra no e bawo enti mi na mse oke no school be no open no so pa achimota enti akra no ko achimota ho enye easy sister wa wini machimota so ye biara ye nya ena ye ko kwabenya senior high nti ho no madam police ni bimpo inspector ne dia anim ni konyae ena me fro ni nyina ye toto ne me nyina ben o ya we nti ewie ye na me say ya toto no ne me we ye science student nti books ene nya market na me so kwabra baby adru no anu aye de nti support me kakre ya senado ma pese me hwe ni school dia ene wo metena omre kumase ha me hwe ni say ja na so ban na nya na starting no na wo sanka wo kesi pese wo mpese obe ko school no ha mama akola no ya start process ni nyina wi hwe ka mabo na wo ka se ya na wo yesa kwa no limit to gugugugugu ena wo tras okay na yensa me hwe hospital ho na chi no san ne kosi ye nkomodie no na minya wo na hospital hono mo no eye Wednesday na ye kwaji nro ni nyina baaye no na msinana flow papa ne seda akura ne baaye no papa na ama no 100 cedi da afia wo anye bidanti mi fi se me ba ne yare dia obefi no ezo na msinaduma shada fred da because ni nro na matosta this kind of so na msi ye shada friend hwade na areho sema wo mse adwuma na ben eye we evapio no me na mkopa adwuma ma anko enti minim se ye hwempo anko bedidi ama me band bi edi ena me se that my father baka jensa wo yare na mini fi ni ye hwade bia o kasa de odiska beba ena ode fun ba ko frɛ ne papa ena o se da
enra nti ho na akora ne be ma mehu se wadi kan afle ne papa o menye menim nti wo ye na okay over no se da enra me frɛ ka cho se me yare me miskanko hospital wo didi ma tempoto na ka tell se me ba me kwasa se me flu la ne so nti me so me miskanko hospital na ma ni ho no mo ana o se na adoma wo ma me ni ho a wo ko de ugya hwan na o se me o di mi gya me nana na o se na wo de ugya wo nana ma wo nana mfa wo nko hospital na ade wo na wo fe ma wo nana fle me na o da se me yare sika na me penti se anya me yare na me nana ntimi afo na me ame fle wa se nya hwe na o se nya hwe wo nyini no office wo betimi ahwe ho anya hwe ho na o da sika kwa na me pe na adoma wo bu me wo se sa oni ma akọ wo bu me wo ka no o da sa se me die ma pa wo cho da no achi kwa na ben ma mi wi e ma me ne me ba ne kofi ho January le ba no kwa ne ko kan ne na ne tribute no se enu ma pa wo che we no achi kwa na ebe wu ama me ne ma abaye ni timi ne se no de ya kan twem na da me yare a wo fi me no se na adoma me nye ready se me no be yi wo nsema no and was into that wo mama de fear ha ne se bibi boni bi sia da wo be front ma be tam ono ne yesa na me ni nurse ni ba akote wo computer no na akora ne kasa na akora se o kasa na o mia recording nti o hene ba minim se nipa wo be wu a wo hu dia me ba cho ko question sa na akora ni bi sa ne papa no na me kora me to na ye me nwanwa akora ni bi sa no o se ai bibi boni bi sia me fia kobene na me dia ba nana ye nyina ye nya fe wa ha kakra wo ka kira akora ne so on record ma wa na Beba chose. Uka sa akra ne record one ne papa nkomo nana. Sister, akola wo yare die. Phone wo say iPhone ne Samsung na record. Other phones no. Wo pick ya e ko na mi automatic record. Enti wo ha wo di nkomo na be se be record na wo ye. Ma memra answer da. Meba den na sa recording wo di koma wo jam. Wo say Den na the recording koma wo jam. Baby am recording ni ko di Elizato what is Elizato owo madam funu no owo ejapa baby am recording ni ko e ho no mo ye tama akola ni wuye no ben akola wa mfi ni akola ya ba ntu wofu se chinchina atwa wo fi afi akola ni wuye a ben se chinchina ya mfa ni funu mele no kwa eno kwampo de no ne me ofamo na ekasa me say ha na akwala anyi ko school na school fo wa ha no mo enti me hu say enti a chinchin ye fefunumra chinchina ba ye fefunumra na say na say yakasa busua edofuna eyampa wo because ebusua dofuna akwala yi yare nsema kasutni bie wa no ka kira akwala yi si owu a obi fla kobene e de aba ampa akwala no te se me bani ni ho a o kremi se ye fa ofunu emre kumase ne fla kobere enti anu ma me ne Elizato kasa na me ka Elizato me wo recording me the recording ni bi send o bonnet ne hwade aben e de ayame etina tese wan fa nkoma o jam o se wan fa nkoma o jam recording that be me send ma Elizato e bi su me send me Elizato ni o jam nyina and na lady Diane dem amani bi a Afo ayoda mo asese samre mo atwen ne adaye ho enso aba na Kesse aye krado atnase ye ko na kache na asemi watase ne sebesepa ene konini ahaban nti yenko ne no enko kasa nana ye mo achia no pay ye ne oheba ye nyina ye menisem se na no memeda na style kumawood star ne ba eto anananom ewonse do nana adoma na ne maame ede Nana Yaa Appiah osie ne bay areho so na kasa mere de kinim senka nigie ene be firi mu aba san se yetimi asi akola no ewu achi no areho de nso ntese bia nipa ne da ho yankotin a akola yi se odi kan craft friend ne papa se ne maame oni ho na oyale one nana ne wo ho na ne nana so niska ema papa ne ka kire se ono oniska de be man san so one nana tie na kola no ekoye kola no timi ye bold se no onim so obewu one ne yakeka ka ho e ka kire ne papa se na papa amre miska na ochina bi mi wu a obeden papa no timi ka kire ne ba ne se wu a metutu kobene abawa yi ase ampani ampa ni ni ane ampa eno ebem ena ekire nsem ahodo bebre ne maame akasa wo sanse mi nyina enso mu ya kohwe video no akotie ne wo mu nyina wadaroma wo so watie bie nana waye pani a woto patosuo yi ede ena woka de ka ahwefo ma mu nyina ha ade ache ba ko biem
adia cheso ni anti asefo fra echi ye dia asdama otwedi ampon adoma boa ya hwe enso ye nana no abusum ni asaso koye moa ye da so ti ase ketrema da bodwomo je di mo firisania otwedi ampon adoma alakwa betio e dia asemi dia ba na asema dia ba no niema ekoso te se oba ne be meja ya ware a ne duru bebia no ma be ya tamfo sadi we how pa se be ma onu oyire ana anwale na akwala ba montemu a monye enemies o monye atamfo oba unu kunu ja ya ware a monye atamfo emre akwala ne da montem de hunu se moda so ye warefo emfa won se wo wale no so wale akwala no odam ntemu no omo ye de wale mo mi numa omo ya walefo na jentia dada ama na kwan ko ho David nyeso ye walefo so wone ne beda wo enum akwala no ye apam eda mo mi ntem enu ntina on se awari asem bi kura ba na se to kwasem bi ba na mpanifo trasia panyini bi onim de ta onu obisa na mo wo ma ema wo montem ema wo montem no esuna sam ne kasu ene so se bibia ni wo montem kura tene na yere bibia ni ho bia hunu yonko bia kura enti se bibia ni wo montem akola bia ni wo montem no mo ka asem no a ye wasem bu wo etimi di siposidwa ye pam ton ka ne mo makwara wo ntem asem ne ka no e ka bia no ye sanka no ye sakram pati ase fi se otimi ka se bia bema na bia waye bone ana emfa se oba na bema no mu bia ye bone na okoka no bibiri ya titru se bema no aye bone akoka no bibiri a ena makwala ni ntino akwala ni hwembe ye basa abufuo beba akwala so oba wi ase no wona magya no so ene fa na no so ede bae ena no kura de ma no na abofra bia no papa ne de ma oba no se onya di we mfansie ne bele no so a we dai o de na de ama no enu ntina bema na nyem oba no oba nyem bema na abofra no so ye de ase oba bema na de ama oba na o de ama na akura no o da ne na yem adaduan eda bosome enkurun bosome enkurun no oba na didiem na duani obedie na akwara no so onya bi ye dai edie efiri ni mojem ne nsuru sine eno no tina so bekomu a ya na mofla no omota ni mo ma me no chew papa no jesa abofra no beto asase so duru pempen so be na de ane de no otimi nya doma ne papa no che ne ma me no eno esanka enti eye niam bebra ekoso ewo awalefo a ya ware agugu akuta nkwalem ba ma bi no oba bi kura gya ya ware a esa se oba no kura so nwale kura otimi hwebe ma sebe nyansa bi anim oba no na waye obone na akwala ne de ya wosi bizai una akofa oba no na aka na to na sebe odo ba ma wura no ene onyinseye ene owuye ti sa wo mpa wodi a no kan wade ase waye ase na sa wo kwakofa agusudie ne bi ato so ba ma wakowale yonko ba ma se no wakofa agusudie ohun na mema ni ma bebrebe na Ghana de ekoso oba ne bema ni gya wade pe anase bema ni oba ni gya ware a na asan kwala no bo okra school kura kwala nkobi school fees wane kotua wane ma kura bia na di jimba ma akuna obetimi sinkete no wodi adwumaden kakran ko pa die no tini mo bi ni hwa kwala na sa no de wi school ne bia kakra na akwara no bia okosua adwuma akwara na mo a abo oni dua ya pene pra no ho na obi akoso akwara nim ne bi kura kana koma no akwara ma no oh na papa no to no fa no hodi na we de se esipai kakra we se akwara no wo ne papa ho e na odwane ko ne maame da ko dwane odo asem bi wo a epo e no ye dai odwane ye maame no kasa no wo se papa na anya kola no hwe o e na ofiri no kokoye ntine maame no kire se ote back mu na onu nya ntie so wo ba no ho no se nya na aso wie school a e na abeba ha letio se odo e wo papa no ne maame no ntemu a o ma gya wade obi anam ne lie no odo o mo ntemu because of akwara ne ntia ebesi de na akwara ne dwane se ohwe no ne nua na okọ ne maame ho eno ane se papa ne be frɛ maame no maame eja obayi oso pese obehwe ne nua
ebi kura no a papa na nkasa de akura no kura betena ka mu dina ye dey akọ enti se buro nya wokodi no bi a papa no maame no ho no wokoda komam kura nya ne de wo hwe de ana nya papa enya ne de ma wo dwane ya enti na meka se mu wo akwala to asase so a sa wade ne samba wale samu nwale mu nya atamfo eno na amọ metew de ya simple san se odo e wo ma ne papa ntemu a opeso okoho no e be si na ngwa ba kwakwa ticket ni bibia de na tra mejo asem no kweda wa asebe ye mo fufa nchenchen ya sa odo afanu ni bienu ntam na omo se omo kabum se ye banie ye pie ba ni ye die nti ye tete ye ba ye hwe ye ba na so okoho a ono kwa no ofir minim be ma wono oba wo magya wade be ma na wade oba na ware emra akola no pe se okohwe ne papa no hwere kama opeso okole papa no maame no na edi akola no koma se onye di oba so afi untimi do wade abrew eni fe no sa na efe then akono ba odoni ni ho because be ma no wo oba no emna se pobi e no oba no so be ma no esu tirimo pobi eti ayi bibi ho ha kofi ananta twene wa ubo mo ni wa mo asewu ai na ko yo fascinating kuro umia ne fia ya wa emia so ane na yeso ye dey eti to so umia ne fia me kuro ne ye dey ewuo o fascinating kuro no umia ne fia ye dey eye ya o tiatem obobna wa emia ne fia so anfa edura ngumu a me kuro ne ngu so a ne na so be dey eti to so umia ne fia o kam a awie no obekana no wato ekuru wi asasa okro wu a eti problem a ekoso sa ne ma we bleto mi de make anti na mebo boro sa oba ne be meja ya ware a na bia titiri kwa sa ye nua no mema ikura de so oba ja national otimi kasa me hwe kwala no apona mo ba no adu mi ye mema no yesu ba fun pa wo mema bi no ho me ba me ba na nyam nam titiro me ba me won tram ma me ho me hwe me ba ma me no so be hwe no a fine o si se ya enyama sem me de ma sadie ne ma sadie ne se me di akora ne be dey e be gina yi mama no tete papa ti mema ne di for ho mema ne di for be bre the Father's Day ya na enwunwuna nyina sa asem we kwahye mark ho oba nya jabe ma se krawa mema be bre over 80%. Omo hwe ma akora no aye dio bone be no de aye wo bone be no de aye bi so a onso o ma ne ho bletu enti me se sa ne ma we nyina asi ne yemfa we mfa nya adesua me nua be ma me sra mo ate me nua ba me sra mo so onu kuru jaya wade onu yiri jaya wade a me pa cha mo mfa abufuo no emfa nsai mo fra no a abedi mu ntam no na fruntum wo esai batatwene wate ase se be ka flat anye bi akra no obara ye oboni bi a dwene se empanimfo se opu akokọ boni no na akokọ padi akiri me mari nti se nya me bai pa na me bai ma me no na bi a owu a ena me ba ebe hwere ne ma me a nke bi a ke yewu kwanso nyansani no wato ada akwala ni nti se nya me ba pa na me bai na me de mani ato no pa se ne ma me ni ho a ebe ha no a why dey adwene panyin dwene no obi so de ba ya so ba no obi kunu emfa no ho ti se be ma no oba agya ware a mo nya atamfo akwara no nti mo ware kura mo da so ya warefo because of akwara no nti we ko ye nyina no akwara ne kra na bi adenchechi o de be che no na se enkunim odo mapa e wo ho ena nti ase wo ho a ebezi no bedwane akwara no dwane ye kura ba ne ma me ho no ne ma me no friend papa no se be me obai waba na nya bia okra wa na wo so ankra me what akwala no at once obali akwala no be sika mu no de na yede akoma ne papa no because one fa ba no so fault ne ho sa so because one fa right channel na yede e baaye to so odere ko odono no the next time na akwala no wa adwene bi ya se me ya di wo ya me ma me nsom so me ya papa nsom so ne me fa kwa no so papa mpese me kom ma me wo ma me mpese me kom papa wo obefre no no ankasa ena ombe kam ho abomu se ne se me ba no person oba me ho e this is the not right time e bi oba me ho e be boa me yeah e bi am ontutu e bi kra me ni dai bi kra me senga wo e intine mesre ye ntwe bere bi se nkosi bere bi se ne fere no nya mo me hu se be ma no odwo oba no
ɛna ɔba no so wɔ mnasepo na nka kwaya akora no fa so ba yɛwodwane yɛ no ka papa mu ampa ka ɔso ɔba no wode akora no ɛkɔ back to ni papa ho ansana wafa no kwan so ɛdi aba na yɛnhwɛ baabi a recording bi ɛba sɛ abranteɛ bi afrɛ no Ogyamo kasafa akola no frɛ ne papa sɛ ɔyare na ne maame ni hɔ ɔne nana so net ɛwɔ hɔ ne nana so ni ska ɛkɔduru baabi ma papa no tin ka sɛ akola no busa sɛ na mewu a wo bɛba na wonso kan sɛ wu a mefra kɔbrɛ wo yɛ sunsun mu ni na saa mne ne wuo no sisi akola no so ana na sɛ ɛdeɛ na wo hunu breto de edi kai ansa na mebua saa asɛm yi ano no on sɛ me kan sɛ akola no kwan ofa so de ba ne papa ne maame no ho no ne papa no adwa enti muaya a wo de ma akola yi ɛdeɛ ne kyɛ sɛ bufuo ne nimu ɔmrasepo asɛm no nyina ni o sɛ bua asɛm no ɔmrasepo because osisi owu a obefra de yi kɔbene that means the see na because ofa so kwan no obewu kura ne kura wo nya da yi ɔmfa ho ɛmfa ne ho efisa maame no so no wanye ne yie akwara no kwan ofa so dwane ba ne papa wo no oba atampa no wasɛdeɛ ne sɛ obebisa akwara no okra papa wɔse fee ana da bi no afafo afle papa no bɛɛ man pa kyɛw oba na yɛ akwara bɔ ne sɛm wɔyɛ nneɛma ho ɛne mpanifo so wɔyɛ de nneɛma ho nti mesew medwato me ma akwara no ba ɔno ankasa bɛtama akwara no ba ade a papa no maame no so bɛyɛ a ɔde akwara no bɛkɔ no ɛbɛsa ma papa no nkura hyɛ sɛ dabi me yiri sɛbe sɛ wɔgya wade o ɛnso ne yiri sɛ de bani nti me yiri wakyerɛ sɛ ampa akwara no tie a ɔne metie no ɛyɛ n'ani yɛ dai n'ani so na yɛnhwɛ kasa bi so a na maame no ɛkyerɛ wa sɛ bɛma tete bɛma ɛna ɔbaa so atete ɔbaa bɛma tete bɛma ɔbaa tete ɔbaa ɛyɛ no korɛ nti akola no so ɔyɛ ɔbaa ɛna ɔkɔ ɛyɛ no korɛ fa bi na nyɛ no korɛ fa bi no korɛ ɛyɛ fa bi ne sɛ ɔbaa oduru ne mpanyin fie so a potoka sambloni fa no adolescent age no a sɛbi obebu ne nsa obekɔ fikyiri maame no na bɛkyerɛ no kwan obefa so a obeyi supad obesiesie no ho kwan obefa so a obedware ɔbaa kora kɔ adwae a nananom wɔ kwan fa so kyerɛ yɛ mane yɛ nananom nya dwale ne dwale so kini so oba kɔ fikyire no ɔkya oba kɔ adwae ɛkɔ dwae no ɔkya ne tse wɔyɛ no ho yie enti oba kwan ofa so dwale no maame no ɔyɛ dɛ ɔkyerɛ no ɛnyɛ bɛɛma na sɛ de bɛɛma ne nim ho baakye enti oba de oduru ne mpanyin fie bi a ne yie mu de ɛsɛ sɛ ɔbɛɛma ne nkyɛn aduane yem yɛ bɛkyerɛ wo ɛkwan yɛ bɛfa so a ɔkɔkɔ tena aware ase a wɔne onse ne mbɛsan wɔdwale yem umu wunsa ɛwɔ kwan yɛ fa so dwale ubu nsa wi a ɛwɔ kwan yɛ fa so dwale na adwale no yɛ mo ahodo mpre bɛɛ miɛnsa ne nyinaa no ɛyɛ ma hintasɛm na ma na kyerɛ ma te hɔ no me ne yɛ adwen baabi so a me ne nya adwen ne sɛ ɔbaa wo ɔyɛ bɛɛma wo akwala osiso a onya nuru ne mpanyin fie so no so ɔyɛ ɔbaa so ɔyɛ bɛɛma ohia agya no sunsum ya ɔde bɛtete no a suro ne hu ɛne ebuo bi betuma yɛ adwuma ɛma ne tibi twi ne ho firi bɔne ne nneɛma bi ɛmfata ho ti maame tete ba na bɛɛma bi anka ho a abɔfra no sɛ bebree no ɔmu gyimi gye sɛ nyankopɔn yɛ wadom na maame no ɔtete ba no nyame yɛ wadom ne nkwara no yɛ sitie de ma fi sɛ ti duru mpɛmpɛnsuo bi ne ntɔkwa bi kora na bibisi na akwara no gyimi a ana maame no kora timi ka sɛ ade mu bɛɛma akwara a metete no bɛɛma bi anya dɛ ɛnka me ho nti na we nyinaa abasa na sɛ nka bɛɛma bi ka me ho na nka metete me mɛya nyɛ ne sɛ nka we nyinaa yɛ dɛ ɛbae maame awofo bebree ma ta ho ka saa se bu that means we dɛ wo hia bɛɛma so ɔbɛba nkwara na bra bom nti saa ɔbaa tete ɔbaa bɛɛma tete bɛɛma no ɛyɛ 50-50 ɛnyɛ 100% eduru me bi a saa abɔfra no ɔyɛ ɔbaa so ɔyɛ bɛɛma ohia afanu ni nyinaa enkyɛn sunsum ene ntetie jo nana ne krakra mu no yenim sɛ yɛ de ne a we part 2 bɛba esan sɛ yɛ de ne a papa no so bi oba be yina no ene nsɛm ahodo bebree de afutuo na wo de bɛma sɛbe awarefo san sɛ we aware asɛm te mo pɛno na mo betimi aka yɛ bɛka asɛm no o ka asɛm bi bisa masɛm bi wo se die ntina stars for no ntimi ngwale and sɛ ɛwɔ hɔ
So ho. Because say yeah, we mami so ye ne bi kra ojaye no so akwaware ase bi akodi akwala no bekwakọ ma bia be ma foforo. Ka ne ntete ye mu ye de nya be ba foforo be bem. Yesi be ma sunsum kata oba ho, ba so. Ene ade stars no I say left and right 1 and 2 obia yes stars kakra bia titiri ma no de no ma ware ho nsem akoye bibia ho na say na be ka kakra de afasa say aye esabese ne kodna haba etasiri binyansafo etasiri di onim memma no kra de e basa ne bi o pagya bia o ware oba no bi ka ho but memma ma no de wo mu pagya ya na say memma no om di kan ware wo no de na wiye enso aba ne aka ho bi ama memma no so e dane ko beto de di ka asem wo mbeka mi nua ma no mo mfa ncheme no kra ba kope papa mu ka ma ho maka ani to de wo mu enye ma pese muka ena enye me bo paye yesua de adesua yesua no esan se mahwefo ya mo hwe Kesse Media e wona na Kesse TV mu madawuruma munim se tete obi ka tete obi kire ne kire no ti asem bia meka bia no e bia na ankoya ma obi ma onyam ho bu fufu se e ya adesua ene yesua fi se obi ni mu a obi kire sabe empanifo se nyina kwanta pemani nenso hwa na yegyina pe Menu ma e wo subi e wo mu. Ema 80% onye baby jina na ho keka enko. Ne nanti e kora no. Enko. Oba ska bona boso mu a emu 20% de o respecting kunu. Ade aka nyina, omo aka nyina. 80% enye papa nka se ma munye papa wo ye de tunsani ni se oba nya gina bra ba bia ne gina bra gina no ye ne ye Ghana memu ha over 80% omunya ba bi gina dodo no omu okunu ye sofo ba bi ne ne kunu nsem onfa okunu kura nya bini na sebe ode na ye ta ne mum 20% de wonim se ye de ni a oba tutua atwere be ma de be ma bo ne be ma no ye de ni a empo ebi kura me ne tran ansa na me be ye dai me be nya ba bi agina be bi agina emado do no a je de odwen kwachiri na bleto onse oba enya ba bi gina na ahohum bia betre ne mu ahom papa na ahom na ne spirit no aye kese apagya no ho na pagya no ho enti ba ma bi wo show kula wotimi grade ansa na o mo be butu so ai ti sabre no sa wo ba ma no wale wo next sebe wo ba ma no ni level na wodro no o de compare na se wo ya cake bi ma no a wo hwe a woni be hunu cake na nanso wo nan ensi hoda this bia o sini draw so ansa na no kura no e be di hu dodo no a e bi mpo a woni be ma no kura betra no e bi mpo a no ne panyin bi minister bi MP bi panyin bi e bi ko no mu dismasidwa ana se wo be wale kra wa kodu ayi gina pen no sa amre na kwaye mpanimfo bi dia lete odim oba wo ne na twempra sesi a ro nana wo nana na me me ne wo kasi twans via so no ba bia me se oba wo ne na twempra sesi a oba star sesi a wo ble tu onfa gebiri no do ayeta because levels na wo draw no eye nana kufu ado no sebe omodia eye MP for ne dey edia eye sebe eye akasi bi so dey ebobo omutuo no no etu ono hwe level no wo no a obi the dollars ye de motodi agora sidufa ye de dollars be animu aye pa chokura no a ansa na wanyamu kwaya ya odo kapre na wo se boro teku se po amoda ba ho ebe se high life enye juma enti no kura nyakopa ni e ma dodo no a e ya de bia e bata wo ho se onya gira bia odi ne kura tete na yi no e kosoro e ne fele kura so mehu se ni kunu ni na empo no so okunu no mpo no tia odo aye simpapanyin ebuo sei enim wale drosu sia onfa hokura do anya enyumra akọ no so kopen na da wo so koto dwom sei wo de be bompem ma na loko so nana ni nyina aka ho bi na ye se adwumayefo bi wo mu ma wo mu nya mema mponse wo mu pe no adwumayefo bi etesei
Ade ya boso. Ande ya moso nana. Obi ka say ye nua man mu asojafo. Obi mpo onya obema mpo nsene pe. Obi asuro. The problem nyina na say sojafo de awoka. A principal ma so kan ho. Wole emphasize sojafo na stars ma. Principal de omunyama mema. Principal. Oga se kwani mu. Oh, David. Principal de sabi. Ye betu o. Betu David. What you say? Yo. Betu no kra. Na ye timi ko police ala na ye timi ko soja. Me be ka soja de na chiro. Ne police difference o. Police for. De bia obi ade na semba police station. Ohunu atentere. Ohunu akese. Ohunu onya kwanya no mo kasa. No kasa. Soja ni on camp. Onya soja ni ba. Maybe say kura me ni Fred die kura me bla staff sergeant Atabuatin. No mortar regiment. Ho okowu wo Lebanon ene e be man stable ya osu cemetery. Enti minim soja mu pa. Me wol man no soja ni me wol man Kesse ja openye kwabra Kesse e de metu ni. No soja ni. O de nipa makoma be se 8 ko soja. John Pokunem Pinankonom Mr. Nsia Arizona Hotel Mr. Nsianom omunyina me wol man dom ko soja. Me wol man hwe nipa bebre. O hwenko fo maso bebre. Obia so de ko soja bia ne tam bia no nipa ne ye nipa Kesse. Nipa bi o talent na soja for my intimi so mu. Ne intimi be kam wasem. Soja ni wo camp. Ebebe ne soja for soja ni ba opia ba abontia emema dodo se ne hia no. Hia no kra usuro. Uhia no say u be hia no no okoye ni duty. Ekwa be na ade kwasere pe. Time a wo be hu se soja ni ba soja for ma no kwa o me dodo sei. Emisa ye. So ompe mema be se omope. Oh, beto. Soja for ma dodo. Okay, soja for ma e ka omo doso e na omo na mabontinya akonya ne se the police for timi ni nipa hia omo ejira cars omo ejira MTTU for omo awo charge office omo CID for enkrofo nsemo e baba ho e na ka soja for e ma enya sa akonya no a ka soja for ma nke be pre ne aware wo ho na mpa kokonkwai obi akwa dis be kwakwa no se be yiri soja ni what you say na soja ni omo yedo sei oba wo bretu kra no emfo de otifi adroi empra do sei na ne soja ni ba hia yima no ma mintio o di bi hia ba wo hia no kra so wa ye busy wo me say empra do sei e na ne soja fo e ma hia aprosifo ne no mu hia aprosifo na no mu hia because omo nya na omo e ko road omo a e wa charge office ye koye case ye koye wei da bi omu nya konya omo ne me hia enti soja fo ma no me sremo tab na so madwuma no de enso me sremo se mumpie ne nya kwa wa kete ko mu wo ko road soja talon so go ha wo hia no ahun so ye soja oh soja wo hia na wo se wo ko se ne penes wo na so open dia let's say onya ne kana fa dia we soja ni ya soja ni be dadi breast o be catch the soja ni ba se omu nya kwai apiapia bonteza politifo a oh kan ko fo be gwa won papa na ka nya bia be wale oh nadai me wana se me se me wala ha kura me wala ah show ani me esa soja fo ma na omu mrani wa omu na ma se dem ache yesre Ghana aban se e omu duty de omu mama no emla omu ma soja fo no anwa soja fo ma no no omu ma emla na ye ntimem fo no so nya bi jade enwale wa wo wo se wo pe soja ni awo ahefo Nana Kesse ena sa me de wa kire na adwene no na ye ka akuduru se eye dan a eduru ba bia na stasi ukomu a dodo sai ene bia wo no mukunu mfrase wo mda so no mo tete ho ye nka ma no nko a mema no nyina na beto mi juwa no si ye de kwa wie no stars no so no se wo ye bema na person wale stars obi o ye star dia na onya botre no watintim because titru se e man me de man ye mfato o mo ye man wo ye bema na be wale oba o ye star time obutu sokora bi kwa ne afene se omla na emetwa program ene na so obi adwuma oni adaje omla obi ani adaje na ema no omu ni abotre eni nhyehyɛ de ma omu kunu no sabe no be ma na bi kura so a ohia na yire odi ni dido oba no so nya kasapa bi nka nkyere ni kunu se be ma wada woroma ablabo aye boene bibia yiska timisrawo bo amena ma makonya no na sei be ma bia ni ho a he ya yese mema enya mema nye be ma bia ni ho a sebe o kakasa de ekire no a
Ibo bi no chiri for sempa ko. Na yen hwesta ebi asinimu. Na bia se be me bi ne da ene ye keken ka ha. O ti se na wo yire ebi a bi sa ba o be wale no. Me a me to sisi a. Me wale star. Me nem se na bra ba obo no. Nti obi ne hyede mu paso kra amfa. Akroboto bi ne le bi no o de paso ne ya. One ne da mu a so miemia na so yende. Kamle si ne so nipa ye. Eni padom so atwa no hia. Enti wa wo hwe na wo fa wadwene nkoso se. O na wo kan so obi nya kwanya na odi boni o. Nti se wo so nya kwanya o. Na me che se. Tam no a kamle si ne so ye twa no. Ya ansa ne ye be video no dia beto no. Se dia wuri twa ye no. Sa bla no eni padom atwa ho hia o. Timpa no kra woda so na so miemia na so ye de no. Eni padom de go eni padom go beto afala no be de. Ai nana. Eti wa mu amunni mu no na mo be wakoma ya. Me dia me se se be yo. Oh, ne ye miemia no asa bibi kura na wa wo ye no kwa. Sa bla kra wudra wo ne de camera na to so. Ayo. Eti eye oye bibia ma ene ade na oye na ye de ase. Ba enye kan yo party ase enti se mo amhwe no te se obi na no na wo mu yi movie na ma me wa ha ma me hwe yiri sa ye be me de wabu no oku no wudade obi ba ena me se ma me nye obi ba wo ade bi na ye o ye se de be ya kire se wo kwakose de se anke adwuma na wo ye no yakunu a sika wo ya pere ho na ba be dini sika no oye no nya musika dia hwe ne yere ne ma na wukuru ne ba wati ase fomo mu ya no fese kai o mu ani abre wo mo wa jimi ni hwa ye se enti na ka wo a sika na wo je no se ne na busuafo ba be busuafo o do nkwa beto atopla ma wo busuafo enya hwe se me ma o ya me fa bo ne nche wo nim se asba kan ne no ya me fa se me ma o ho afo ye mfa ensi ya nim se kwan bia so we ni part 2 ebeba na ye nuaba ya apia wo yi sini wo kumawood star ena ne ba nana adoma finsia dunson oto anananom wo nsedo nano memedai ene ye na ye ne ho nsem emu nsem bi ena anopai ye ne mo enso ache se nanko ana hwen ya de obe nyina se bo subscribe no wa share na afi wo de comment enso aba koso hwe na Kesse TV ni titru ya de hye amwo abroche ni amano ne no na mo ha no mo dadwene nyina no mo nsoa emfamra ha sanse yese obekọ ya hospital ketwa ne aka se koji de ne ntantem so no ano tutum dika na koji preko sanse yire so paaso a ji ne beka se kro yire so paaso a baby abeko bia beka se kokese ho tintentem so no a wate ne nka na afi wonya ne namba no wonya kwanya betim ne na di nkomo bia no na wahwe na kira kwan aka se wo pankro no na ho na Kesse ono so ewo ti udru ha na busakola keto bia so opena na oya ade ya nidin aton no ano ho ade ama no obonya nche no akonti fa ha no dadwen no amane nyina bra medin libreto ba Kwesi Twumasi Mandela bre papem ebesan ahia bio yada mo ase yama mo ne hwe a enya ado